yama ahwafo ni atiefo nyina kwa babiem eba dwumadi a yahyehyɛ no kama Israel United in Christ won chitre ene won hyehyɛ nyina sɛ Yesu Kristo oye nipa tuntum na sɛ de won kyerɛkyerɛ asitie no odofo sɛ wokɔ Bible no mu paade a na gye sɛ ade tuntum paade e wo sɛ Sompa na ene no ansa na yɛbɛko akɔ yanim no ɔmo nyina yɛ krado ɔmo yɛ ready a ɔmanfo dodo no anim sɛ ene dai edwumadi a yahyehyɛ Israel United in Christ ɔmo time ni a yɛba ababesua ade wɔ Bible nim ade a yesua nyina no sɛ de bɛyɛ adasa yɛbɛnya nkwagye na nkwagye ne sɛ agye sɛ unya no koresom no korentsekyere no korentsekyere de hen Israel United in Christ ɔmo na awie yi ye no ɔmo ne abompunimpu no panipa mema mo akɔ aba oforisu bibia bɔkɔ de ade adom na mo so de akani asa ne yɛbɛko akɔ yanim no yemusa sɛ Israel United in Christ Christmas mujidi according to Genesis to Revelation bia na ya atwere was say yen before ya Israel for ye di Christmas any Bible mu Yesu any Christmas Paul any Christmas asuafo no so any Christmas tinache say Christmas and the Israel United in Christ mo nyintum choice no nyintum okay the trona kaso ne di akire ayu na je se kasa fin shapa no so de amo eno so mutimeje so afi no so kura nko awie eno so asem mo calendar no according to Yakupon calendar no okay yen kan quotation ba ko pe okay Esther chapter 3 verse 7 yen hwe afi na hase yehu na afi na hase be hu afi na wie na je se afi no nko na wie nko na wie ayo kan ye kan Esther nwoma no etimiensa emu enso no wo se bosumi a edi kan a ene bosumi Nisan ene ofolusu nto kan Bible na Esther chapter 3 verse 7 afenum ehase abosom ehase ne fen oforisu wa wudi mia I say April na ya fen be kwa wiye afene ehase March na kwa wiye na ehase oforisu April yankeka bi minti Esther chapter 3 verse 7 bosumi a edi kan Yakupon calendar no bosumi edi kan e fen say ene bosumi Nisan ene oforisu ene edi kan afena hase ne Yakupon de no Bible nsam kwasi broni kwasi kokko de no o say dey January Roma for abosom be fene Janus ono me to sa ada no okay ye fen no pompon ho me mama akwa babiem opanyin ene de mo wode ma adasa no omutimu ene ye siesie topic we fen no Sabbath homeda ene ba be sua homeda ho asem kakra nti ene de wo mu say homeda ye he omo Yakupon de homeda ma omo so de ma wiase ni panyina na ehu eno so wi a ehu se Kristo ye di na chi anase Yesu no odi homeda anase we ni anase impo Paul amantam wasna dika fo odi homeda anase we ni ne ehu se homeda atwam anase ye den ntwam ene ne de Sabbath ankasa homeda no okay na ya kire homeda so bra ehase ne bra ye den e de kwa wi jo nti menu ebe hase e de amaye okay yanko Genesis yan chase in free Genesis ya shase free asase no zef kan yanko ye kan Moses nwoma de di kan no etimienu yimu ba ko no o se na owie osoro ne asase ene de ewo mu nyina bɔ na da atoso enso no na Onyankopɔn awie na dwuma a wɔyɛ no na ɛda atoso mi enso no ohome free na dwuma a wɔyɛ nyina ho verse 3 na Onyankopɔn hyira da atoso enso no na wɔte ho efrise enu na ohome free na dwuma a wɔyɛ wɔ adebo nyina mu Onyankopɔn bɔ na ade nyina da atoso nso no otwedi ampo Onyankopɔn no twedi ampo kwa me no ankasa home free na ade obo nyina ho no hyira sa ɛda atoso enso no a wo calendar so a ɛda atoso nso no ɛyɛ memenda abroni kase Saturday according to Bible no ɛna yɛ homeda homemu homeda according to Onyankopɔn asem fa image ne to so mae monfa image ne to so mae MC am say image bi ho a mo de ama mo yɛ fa to so Sunday akosi 7 day Saturday yɛmfa images na ento so yɛne Israel United in Christ na edi hyiamu ene awie na fa ko yɛni ehwɛ ene homeda Sabbath anti yɛhwɛ sɛde omusi eka no yɛhwɛ ɔmfa ma ne yɛnto aso yɛnko Exodus chapter 20 ti Nyankopɔn home ɛda ɛtɔ so enso no
yɛn hɔ asɛm ne anaasɛ mmaransɛm a ɔde ma Israel ɛyɛ tuntum for Exodus 20 verse 8. yɛkenkan Moses nwoma no deɛ tɔ so mmienu no eti aduonu ne mu enwɔtwe no ɔse kai homeda ne ne kronkron Nyankopɔn sɛ yɛn kae saa da no ɔno no homeyɛ no ne yɛn so yɛnyɛ den yɛnyɛ ne kronkron to aso ɔse enensia ɛna yɛ adwuma na yɛ wadeɛ nyinaa na ɛda ɛtɔ so enso no ɛyɛ homeda ɛma Awurade wo Nyankopɔn to ɔse ɛda ɛtɔ so nso ne homeda ɛma Awurade Nyankopɔn to aso ɛnyɛ adwuma biara wo ɛne wo babani ɛne wo baba wafena ɛne wakoa ɛne wo mmoa no hɔhɔ a wo fi apono mu na enensia ɛna Awurade de yɛ ɔsoro ɛne asase ɛpo ɛne deɛ wɔ mu nyinaa na homeda ɛtɔ so enso no ɛno nti ɛna Awurade hyira homeda na wɔyɛ no kronkron Nyankopɔn hyira homeda no wɔyɛ ne kronkron sɛ okan verse 21 ne ba verse 8 ne ba sɛ homefiri wankasa wɔyɛ den wadwuma ho sometimes yɛ kɔ abɔnten yɛ kyerɛ de obɛsi na sɛ mo kyerɛ de anaasɛ mo kyi Nyankopɔn asɛm adwuma na moyɛ yɛhwɛ adwuma korɔ ɔyɛ den ɔka ho ase yɛnkɔ Hebrews chapter 4 ne yɛhwɛ adeɛ ɔhɔ Hebrews 4 verse 10 yɛkenkan Hebrew 4 nwoma no eti ɛnan ne mu edu no ɔse na deɛ wasɔne ne homu no ɔno nso ahome firi n'adwuma ho sɛdeɛ Onyankopɔn home firi ne deɛ ho no so ate sɛ wo home firi w'adwuma ho sɛdeɛ Nyankopɔn ahome firi ne deɛ ho no nti wo adwuma sɛ woyɛ radio host yi sei no eduru home da wo so home firi w'adwuma ho sɛdeɛ Nyankopɔn home firi n'adwuma ho no meme da ma me adwuma ɛnyɛ adwuma according to Nyankopɔn asɛm no tina ka meme da kinu ndum fidie nyina meme da yɛnyɛ adwuma sɛdeɛ kyerɛ no ɛden ɛka no Bible ba sɛ yɛ purpose for Nyankopɔn adwuma deɛ a mode yɛ Nyankopɔn adwuma deɛ a ebia mode ka asɛmpa ma manfo ate deɛ a ɛbɛtumi ayɛ den akɔ so ba sɛ mode yɛ adwuma foforɔ bi deɛ Nyankopɔn sɛ home firi adwuma ho because Jesus Christo home da wɔyɛ den ɔsayaleɛ okay Jesus Christo home da wɔyɛ den ɔka Nyankopɔn asɛm sɛ ɔde ka Nyankopɔn asɛm a ɔwɔ right sɛ ɔyɛ den ɔyɛ yɛnto aso home da no ma nneɛma a ɔntumi nyɛ ne home da no yɛnkɔ Nehemia chapter 10 verse 31 yɛkenkan odiyifoɔ Nehemia nwoma no eti edu enyimu aduasa baako no na sɛ asase nsofoɔ de adetɔneɛ anaasɛ aduane biara ɛba bɛtɔn no wɔ homeda a yɛntɔ mfiri wɔn nkyɛn homeda nti adeɛ baako a ntumi nya ne homeda m sɛ yɛntɔ adeɛ sɛdeɛ wɔntɔn ma obi no saa nso obi nso ntɔn mfiri wɔn nti homeda yɛnyɛ adwuma because adwuma yɛ no adetɔn wɔ mu adetɔn nso yɛ den ɛwɔ mu nti homeda yɛnyɛ saa adeɛ no wɔ mu nti homeda no mu mmara baako no yɛnyɛ adwuma ɛwɔ mu yɛntɔ adeɛ yɛntɔn yɛnkɔ deɛ ɛtɔ so biom Exodus 31 Exodus 35 verse 3 yɛkenkan Moses nwoma no eti deɛ ɛtɔ so mmienu no eti aduasa enum no imu mmiɛnsa no 33 verse 2 imu mmienu no ɔse ɛnansia na wɔmfa nyɛ adwuma na ɛda ɛtɔ so enso no ɛyɛ mo homeda kronkron a mode ɛhome ma Awurade so obiara a ɔbɛyɛ adwuma homeda no obɛku no nti Nyankopɔn sɛ obi a ɔyɛ homeda mu adwuma na ekum no bɛkum ɛnɛ deɛ wadom but kan hu sɛ bɔne akatua ne deɛ owu bɔne nso ne mmarato nti wotu Nyankopɔn mmara nsɛm no a ɛyɛwu ɛna abɛwu read imu mmiɛnsa no ɔse mu sogya motenabere nyinaa homeda nti ɛduru homeda a yɛn sogya sɛ wode kɔ akɔnoa aduane o me ka me nkwa ahye ma me noa mu bi na mini yɛnyɛ saa deɛ no homeda yɛn sogya homeda yɛnkɔ mam scripture no ɔse yɛn prepare aduane nsi wɔ homeda no okay Moses nwoma na deɛ tɔ so mmienu no eti edu nsɛn mu aduonu mmienu no ɔse verse aduonu mmiɛnsa ɔse na ɔka kyerɛ wɔn sɛ deɛ Awurade aka nie wɔkyerɛ yɛ wɔ home mu homeda kronkron a wɔdi ma Awurade ɛno nti monto deɛ mowɔto na monoa deɛ mowɔ noa na deɛ bɛka no momfa nsie nkosi anopa nti homeda no before sɛ ɛbɛhyɛ aseɛ no Friday no wobɛyɛ w'aduane no biribi a pɛ sɛ wodi no wobɛyɛ asi hɔ to deɛ wobɛto na deɛ bɛka no fa si okosi anopa nti na ɔsɛ homeda meyɛ nsogya no because yɛnoa aduane wɔ saa da nim nti wokɔ som Nyankopɔn nyɛ afɛ na afɛkyerɛ bɛsogya ɛna fufuo na banku bɛsogya bɛka banku 10 2 hours na ɔnwieyɛ Nyankopɔn sɛ yɛn prepare nsi wɔ ansa na homeda no yɛ den adu na adeɛ kye anopa no a yɛdi bi ekosi sɛ homeda no bɛyɛ den ɛbɛkɔ awieɛ nti homeda 1 yɛn sogya wɔ mu
homeda 2 yɛnyɛ adwuma yɛntɔn ti homeda mu mmara no ɛno no ti homeda sɛ ɔka nyankopɔn asɛm a onyɛ bɔne nya wanka so adwuma na woyɛ nyankopɔn adwuma sɛ the Christ ɛyɛ yɛn yɛhwɛ example sɛ Christ ɛka nyankopɔn asɛm homeda yɛnkɔ Luke chapter 4. Okay, ya kan kan Luke asɛmpa no 89 emu edunsia no. Ɔsɛ na ɔba Nazareth a ɔtete no wɔ hɔ no. Na homeda sɛ de ɔyɛ daa no. Ti homeda sɛ the Christ and sɛ Kristo ɛyɛ ne daa meaning sɛ homeda bi ɔyɛ saa de we read. Ɔsɛ na homeda sɛ de ɔyɛ no daa no okohyia dam. Na ɔsɔre gyina sɛ ɔbɛkenkan. Ɔsɔre gyina sɛ ɔbɛkenkan de Nyankopɔn asɛm. To aso kan to aso ne hwade hɔ. Emu aduasa baako no wɔsɛ na ɔba Galilea kuro bi a ɛde Capernaum mu na daa homeda wɔkyerɛkyerɛ wɔn. Daa homeda Kristo ɛyɛ dɛ ɛkyerɛkyerɛ nti eduru homeda na akyerɛkyerɛ anya wɔ adwuma na woyɛ wonyɛ bɔne. Te homeda betuma ka Nyankopɔn asɛm anya wanka so adwuma na woyɛ. Na emom Nyankopɔn adwuma ɛyɛ asɛmpa na woka anya wɔ adwuma na wanka so wayɛ dɛ wɔ adwuma a yɛdidi na wahome afiri ho. Te homeda ka Nyankopɔn asɛm a wonyɛ but wadwuma a woyɛ didi deɛ na wɔsɛ home firi sɛ de Nyankopɔn aka sɛ wɔ home firi deɛ yɛn so yɛnyɛ dɛ yɛn home firi yɛ deɛ ho no. Okay, nti yɛbɛto aso nti yɛbɛhwɛ bibi ɛwɔ mfanyini nso deɛ di kan wɔsɛ Sunday services. Nti ansa na bɛkɔ Sunday services yɛ kan Daniel chapter 7 verse 25. Akyɛ sɛ ɔsoma yɛyɛ no kwasiada yɛhwɛ kwan yɛfa so yɛ dɛ ɛbaeɛ. Okay, history ya kan kan odiifo Daniel ngoma no eti enso ni mu aduonu num no. Wɔsɛ na ɔbɛkeka nsɛm atia deɛ wɔwɔ sorosoro no. Deɛ ɔka no ho asɛm kwasi broni kwasi kɔkɔ ne Bible mu deɛ different no Esau anas Edom ɔna ɔka no ho asɛm yi kan. Na ɔbɛha ɔsorosoro no akonkrofo. Ɔsɛ na ɔbɛha ɔsorosoro ni akonkrofo ɛne yɛn bibifoɔ yɛn ne yɛ Israelfoɔ yɛn Nyankopɔn so ɔmo abrɔfo bɛyɛ dɛn ɔmbɛha yɛn ntoa so. Na ɔbɛbɔ ne tirim sɛ ɔbɛdane emle ene mmra kwasi broni bɛdane emre ene emra nti emra ne mre bɛ na wadane nti yɛn hwɛ Sunday service yɛ kan bibi wɔsɛ early believers kept Saturday as the Sabbath until March 7th 321 CE. CE means coming era, when Constantine passed a law requiring believers to worship on Sunday. Constantine a Roman, you know, broni onye bibini kwaskoko. The day the pagans worship the sun god. Awianya me a Roman for ne so no. Na mo dane no. Constantine yes ade no. Believers still kept Saturday as the Sabbath until another law was passed 11 years later. This law signed into decree by Constantine forbidding believers to worship on the Sabbath. That's what? Saturday. And it was punishable by death by the Catholic Church. Many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath. That was Saturday. And to way any history or for bakono ka ebra fato so mame. Fato so. Yahweh history of Christianity. Kwanya Christianity by. Ebu empe bi e ka say Christianity bosomso obi say wonyo na and I'm saying Christ ni dia Christ di kan na da bi yahweh history of Christianity. In 70 AD. AD means after the death of Christ or Anno Domini. The Romans invaded Jerusalem and stole the Hebrew scrolls in your Bible, no? They later created a hybrid religion in 321 to 325 AD. AD, Anno Domini after the death of Christ, where they mix Hebrew truth with pagan customs from ancient Babylon. This hybrid religion was the birth of Christianity. Yes, how do you almost sound the bad day, Dick, I friend Sunday. No, first, I need to so for you to so mammy. If we do, I am fantastic to mammy. Eti na ye kan dia na chese Roman for necessary Saturday no ba Sunday. Okay, for you ni. Nti sa wo hwem for you we ya
Sunday, Thursday, o kan Bible na me nua ne kan o Genesis chapter 2 a na Yakobon de wie na dwuma nyina nti o ba 7 day on the wie na dwuma nti first day of the week no Sunday kwasi bro na to ye o de to ho no mo ba Yakobon mu ne fe no first day Bible manim say Sunday but even now kwamo Bible kwa ya Sunday ai atum Good News Bible o ma twa Sunday say first day of the week no Sunday o ma twa ye dey e de a show o ya put my research no man the first day no dey Sunday 7th day Saturday nti we hear no no chronically na wo ho my da ho e be Saturday nti ada e say de gi a home resting day ni 7th day Saturday na ho no fa ba ko no so to so try answer ko anim was say and God called the light day and the darkness he called night and the evening and the morning were the first day nti evening and morning now come there about 24 hours and then I has na ye dana na has say bia na fie ye be wura memen dam a has every anwumre ti yen confirm yen call Leviticus chapter 23 verse 32 ma we ne na so ya kenkan Moses ngoma no de to so miensa no eti aduonu miensa yimu aduasa mienu no o say eye humi mu humeda emamo na mo mra mo ho ase bosome no da etoso enkono no anwumre muni mo humeda no enfiri anwumre enkosi anwumre to humeda ha se efiri anwumre ekokosi anwumre wa amfa time frame bia ta na timeline bia dey anto se 6 pm by wasafo bi ho no mo say dey 6 pm enga 6 pm 6 pm na se awia gina so a humeda ya dey ha se de anwumre esum aba darkness esum ho no darkness na humeda ya se na humeda sa ekwa wie abra esum ya dey asamba yenko Deuteronomy 23 verse 11 ma honya 23 verse 11 ya kenkan Moses nguma no eti de to so num no eti aduonu miensa yimu du ba ko no o say na eko anwumre no wonfa ensuo nwale na se owia koto a dey na se owia koto a awia to ya o say esum ye den eba nti esumbre na homeda ye den ha se esumbre na homeda ye den ekwa wie yenko Mark chapter 1 verse 2 last one on this aspect sound down to sound down no Mark chapter 1 verse 32 ya kenkan Mark ngoma no eti ba ko emu aduasa mienu no o say na edru anwumre a owia kotoye no na edru anwumre a owia kotoye no o say edru anwumre a owia kotoye no that esumbre na homeda ya se esumbre na homeda ye den ekona wie asi labi o say edru anwumre a owia kotoye no wode wona wo ho enye won eden ene wona wo ahomone enyina bre no nti je pa che say awia na esum ho asem na pese esu na anya omo yare na ana so ho yare ho asem na yede ye kan kire mu na pese yede ye de kire mu fanfoni na to so biam to so okay ye fanfoni ba kono to so okay onya mfa maaye no ye hwe bibi ewo Acts chapter 17 okay until ye hwe we be until we have say every Baptist is a Catholic. Every Lutheran is a Catholic. And no be me who says I don't know if it's Accra Lutheran. Is it here in Kumasi? Maybe Accra. Yeah, I've seen it in Accra. Lutheran church is in Accra. Every Mormon is a Catholic. Every Jehovah's Witness is a Catholic. And suddenly you know many Catholic. Catholic means what? Universal. The Bible ni etie bia almost where they Etiano almost yede epe no much church to say let me tell you why every church that observes Sunday really hot a Catholic church. Why? Because it acknowledges the authority of the Catholic church. Anglicans one were free Catholic so kwasiada Baptist kwasiada any rosary almost rosary no back with a friend saying Assemblies of God was so a free Catholic the same thing. Methodist, the same thing. Omunyina Presby, the same thing. That is Catholicism na either. Omunyina ya bekronsa, o country nim na. Omunyina ya bekro yede. Ensa, ono ma yesa na da we yede. E dey ato o ma either die. Next image. Sabre yene Israel United in Christ. Church no emuda ho efrise de omo beka bia no yekohwetwro nim. Na ye ka tworo no so dia eno ne Bible no ene Christopher manu a eda ye ho a ye de etetene ye de kyerɛkyerɛ sɛ de be kɔ so ahemam
what the info back on to so. Okay, yeah, actually Sunday, first day of the week. Now what you mean that kind of friend Sunday kwasiada kwasi broni okwaso kwasiada kwasi broni kwasi kokko Constantine on them crop for Roman for and awesome no Sunday first day of the week article about my head I can compile Bible dictionary mu and wo answer be hwe hwe ade bi wo book we mu so about me atwa my we a friend from Babylon to Tomboto no book be no from Babylon to Tumbutu. Okay. Can be afa asantefo ehon ewom. Okay. Ti me bie na ma kan. Page 130. Or say the Jews among the Ashantis of the Gold Coast into bracket Ghana are found Jews who observe many Hebrew customs. They don't fight on Saturday, but they rest. Okay. Until we're from Babylon to Tomboto. MC yentwa book no achi no. Yentwa book no achi no. Manage book no papa. Odi jai obetwa kama pa manage mu a. We try from Babylon to Tomboto. Ya me hwe writer ni din no. Yo. Okay. Okay. The writer and friend Rudolph Ronso. Okay. Okowia se fa na nyina ko research. Okay. No nya yenso asante yenso ye de e de ba mu bi. Oba Ghana ha bia sa be na de susu anase yenwo ye. Okay, yankan. I see the Jews among the Ashantis of the Gold Coast into bracket Ghana are found Jews who observe many Hebrew customs. They don't fight on Saturday, but they rest. Okay. Tiwe any idea obi ya friend window when some ayede etwede to ho ayede e de ma ya yenso aba ya bakosama yenso yede ye ka bi no nti mi ka so omie as mfa hwe Yesu Kristo free mu ko ye no obi ba na friend Paul amantem sendikan for Yesu Kristo ye hwe odi homeda na so wani ye hwe Paul nso ye hwe so odi homeda na so wani kan as ekenkan asomafo nyuma no eti edunso no yimu baako ede kono o say na otwamu wo Amphipoli ene Apollonia eba Thessalonica na ehon na Judafo ehia dan wo eyimu mienu no o say na said Paul taye no onti wo said Paul etaye no Paul ho asam na ye kan ha say do ye kan wakwa won chan homeda miensa Paul ye dan wakwa mun chan homeda miensa de ma hu say homeda Saturday enye first day of the week kwasiada Paul okwa mun chan dan homeda miensa kan okwa won chan homeda miensa ene won koye tresem ho empensemu adentra yenko 1 Corinthians chapter 11 verse 1 ko Paul na osua wan agenkwa Kristo no na osua nte yehwe asema Paul na akasa e kan 1 Corinthians chapter 11 verse 1 kan ya kan Korintofo nwoma no de di kan no etiba edu baako eyimu baako no wase mohwe mi nsua me said yemenso mehwe Kristo sua no enti Paul hwe Kristo yede esua no enti na yekọ Acts chapter 17 ye kan Paul so dey okọkire homeda no mu okọkire anyame asem homeda ne mu ya hu ba bi a Paul say homeda yede atwam ya hu ba bi a Kristo ka say homeda yede atwam yenko Matthew chapter 5 verse 17 ya kan Matthew nwoma no eti enum no eyimu dunso no wase emamu susu se me ba se me ba be se emra no enti Kristo na mu se emamu susu oba se obe se emra nsem no kan anase adifo no anase emra nsem adifo no se na menua no ere cheche no kan me ekọ neema ekọ Moses ho emekeka se homeda yede ho entwa mu kan mama me se nemo me ba be se mu ma waso wa mama me se homeda no emra nsem no mama me se no ba obe se mu ma mu se no obe se mu ma no se enya emra nsem no kan wasem se ombede ombebo no ombetwa ne mpre ombesen no eduaso na ne nansa so beden owu obesan yeden asore na obeshemu yeden obeshemu ma bibia sai ne wo say Kristo say oba besai emransem no yenhwe ade bi ewo okay Luke chapter 20 hona we de be ko ntuntun yenko hono mo enti yenhwe de da say Sunday is the first of into kwaso kwasi da kwasi broni kwasi kokko na yeden osum no kwasi broni kwasi kokko na yede osum no nti sane o ya kire we nyina so wahu we na so wo mpewe na so peka ya moto ma kona koso akokwasi eda sum no ko
open kwaje dia se obesan sa na wachi ayede akọ ko bible ne kasa adwensa kira na se repentance se wa hu bibia wa twesem na nengen sa na te na wa hu na sa wachi ayede afiri hu akọ ayede na ayede etie na chese mebusa bibi kakra na chese omo som kwasi adan de osoro ahema mo nka ho ana yanko yehwe omra yehwe bone 1 John chapter 3 verse 4 yakenkan yohane ngoma nketenkete no dedi ka no etimi ensa eyimu enan no wose obiala woye bone no woye de to mla na bone ne mlato de a homeda so ye mra nya mede mind to ofum yankopon homeda na watomra anya homeda nko amra bebre ho ba ne de ye kan wasam ye homeda ofum homeda watomra nti yehwe bone akatua Romans chapter 6 verse 23 and book na ye kan wasem no and that is from Babylon to Timbuktu Randolph R. Winsor and a trade read yakenkan Roma fongoma no etinsia imu aduonu miensa no na bone akatua ne wowuo nti ofom homeda wa ye bone nti bone akatua ne den owuo na kan onye se bia metie na mawu obi abewu for so ye wa obi abewu ba awumpre no wasem na ye den ye kan wasem se obewu na obesan asore na obenya nkwa biem no na ye kan wasem awumpre no wasem na ye den ye kan ko Kristo de nkwaje na abesen ho de amaye se adom nti se ye bone ye se sachira ya agone de mrasem na so de ne den eye adwuma nti yehu ye ka se one ebema ehu homeda na ebre ha se nye ebre kwa wiye e ka se ebehu se Kristo odi homeda na so yede we ni Paul so ye ka se ebe kirem yehu ni nyina yehu we se nyina mrasem du no 10 commandment no atwema na se ntwema oforesio aye adwuma de to so nan no na homeda ade na mo se atwem disa ebe kan nkro ana yemusa ye ho mo a mo hwe Sompa TV ene Sompa radio atwema na homeda atwema na se ntwema na wankasa obetuma yi homeda se ne kwasiada na yeme homeda kwasi bu ne dada yana nanom omfo so wanya na yakun ti ne nam biye de agitum ti no krowe da bia Israel United in Christ ebe me na dadi se bia be de ebeti wa de wa hu na ode munsam na de aya adwuma ye ka se ebe ka se homeda na enwam na yankopon de maam ye hwe ye confirm bi me nko Exodus chapter 31 verse 12 and 13 yakenkan Moses nguma no de tosumienu no eti aduasa ba akonyimu dumienu elekono wase na Awurade ka kire Moses say na won so ka kire Israel for no say ti Yankopon kasa kire Israel for yen blacks Hispanic and Native Americans no yen Israel for na kwesi bu na say din Israel na free so dey sad din we here e dey amayen kan ka kire Israel for no say me homeda no ala na munie na eyemene montam sankyerene mo awo ntoto aso nyina ntina Kristo bai no wanya homeda no ntina Paul bai wanya homeda Peter mu nyina di homeda because I want to aso because I want to aso I want to atwam enka ne ade na ye wo me ma wo nan na wo for so mi gide say so aware awo ma empa obi o ha be do na aware ye da so ye de obi ko so ontumi nwa na we de ko Pedro so be de botumi aye de awo I want to aso nti homeda ye de entwa mu ye eda so timoda nti e wo se wo de homeda ye de eye adwuma e kamra asem no se de menua ne kan no okay yane Israel United in Christ omo church no eduru ba bia emu da ho ne say wo kana asem bia no the Bible no tato ma wo hu ba bia wo nam ba bia wo ko simaduasa no say ya so simaduasa ya so enti wrap up na afi yempaje yemu say motam dey 30 minutes on pachawan okay wrap up ye be he man religions we mu nam de sa anwoma we na to hwe a create ye hwe we John Smith on a day sa Baptist in by fear de by 1608 na be before your uncle asum Israel for your uncle asum o hwe Charles Parham on a day Pentecostal na e by 1901 nti all Pentecostal no mo Charles Parham no mo on the by say it okay o sa sorry we na mo nyina ye abrofo nkwa nyankopɔ asɛm so kyerɛ sɛ wamfa na asɛm ama ɔman bia what the mother children of Israel yet tuntum for ti we mo ni kwa so mutimi di anim say omo di anim a kyerɛ nyamesom no aya tuntum for nkwa na we mo da mo nkɔ da China for Arab for India for Russia for no mo blacks nkwa na brofo always omo tete solid here dey e de bre ento o si eja o ma kyiri di you follow Bible no because Bible no before a book
ɛna wɔsi edi akyi yɛbrɛ nti wohwɛ mfoni na wɔso a wobɛtumi arekɔdo saa wei nti yɛde akyi ɛto ba hyia dɛm a wɔkuma ase fɛfɛfɛfɛfɛ memenda ho nda biaa aha na yɛkɔkɔ hyia mu wɔ ɛsoro yɛboa IPT fitafoɔ no akyi hɔ no ma wobɛkɔ no da wei da yɛbie gate ne da hɔ no ɛwɔ nti wopɛ sɛ wɔba biaa memenda biaa frɛ number si 020 74 42 316 misi so bio 020 74 42 316 MTN number so wɔ hɔ no mo okay 0540 85 92 55 0540 85 92 55 Israel United in Christ homeda bia saa mfo ni bia wo hwɛ ɛso yɛ wɔ na homeda bia 12 p.m. weba ne yɛ wɔ hɔ no ma yɛhyiam adi homeda no nti bra bɛka ho na questions ni bi nsɛmbisa bia wo bia fabra na bɛyɛ dɛn bebusa ɛho hia bra oba ha ya si ya bie beba mu ngoma bebre go no ma open kwagye nkwa de a bra na bɛyɛ dɛn besua Yankopɔn asɛm no oba ha history bi bia wura de no ma bia kama o gata ye da hɔ ma the Lion of Judah and our Israel go do me no Judah mu jata no na da so no okay dan fe okay yane Israel United in Christ ene dia hyiamu awie nyame asɛm ntimi kwati o na unya nyame asɛm emu da hɔ krogen etise Israel United in Christ wo ka nyame asɛm no abie tworo no efuse tworo no na yehwem Christopher Manuel no na won de wo gyina so sɛ agyenkwa Yesu Kristo no oyetuntum eno nti no sɛ wokɔtworo ne mu a wo sisi so tuntum Israel fo no omo na Nyankopɔn de asɛm ne ma wo mo no enti sɛ pa sɛ yekodi kwasi buroni akyi pa de Israel United in Christ entesa yebɛda mo asipi na hotwe sɛ ne yebɛsa atoa ye nkyerɛkyerɛ ne so yɛne Israel United in Christ ene di hyiamu ene awie fo so aboagye menam tram gye wo mo ayoyoyo ne ba yakra mo yekɔ ebihia praise Uforisu. Oya, ashasi, afi ashasi. Bobi bitum. Mizo. Audio 5G. Mizo 5G. Anuna mediema. Sabri ya grade. Uni baby akọ. Odofo Blackroom. Sompa TV. Yes. Sompa Radio. Yes. Was mini room. The 5G. Salty drinking no. Alcohol in him. Drinking papa. Nunti odi for me numbi no. Ni mam numbi. Sompa for numbi. Ekuya for numbi. 5G. 5G. Mizo. 5G. Miti mwa dance ya no. Yes, papa. Opi 40 numbi. Yes. If you say yari ni. Encourage me numbi. Fi se wo hawni. Yes. Adaba 40 numbi. Yeah. 5G. Ekuya for numbi. Yes. 5G. Yeah. Ome munye nara. Dunya ye die. Nuna ye die. 5G. 5G. Me do want dance ya. Yes. Na esefata. Every say yes. Hey yo. Check it out, yo. 5G drink. Papa. 5G. Mizo drink. Mizo. Audio 5G. Mizo 5G. Anuna mediema. Sabri ya grade. Uni baby akọ. Odofo Blackroom. Sompa TV. Yes. Sompa Radio. Yes. Was mini room. The 5G.
Salty drinking no. Alcohol in him. And you're drinking papa. And until you for me numbi no. Limam numbi. Sompa for numbi. Equia for numbi. 5G. 5G. Mizo. 5G. Meeting one dance here no. Yes, papa. Open for me numbi. Yes. If you say you're real and could out me numbi. If you say how we yes. A double for me numbi. Yeah. 5G. Equia for numbi. Yes. 5G. Yeah. Ome munye nara. Dunya ye die. Duna ye die. 5G. 5G. Me do one dance here. Yes. Na esefata. Every say yes. Let's see tiasemi yo. Master tiasemi yo. Enipa nya kwala okromo. Enipa nya kwala okromo. Master nyo bi na todi na mo video. Opambo dru hona penalty otini trundram. Kala wole no matter a hot cake. Odru na nipa ewo hopa o mo twen. Na dia na ho na sa ntidi esija no so no. Ana opambo ru ne glass cup from no so. Mame. Kala wole no. Cheche de bia cheche mame no. Ma wo yentem. Yes what that top. Yeah. Yentem mame. Me pentem akwaya sorry. Ma wo yentem. Yentem mame. Ti mame no so e de ewo ohwi e na o cheche the nation. Na brand bi jira no say ah mame adai no bi ba sisi a wo cheche dia ye be jina dada obi ba sisi a wo cheche dia adai ye ni pa chen obi ana. No one nim so pambo. Ahona pena the nation see from no so krache. Enya mame na na kasa. Sompa FM. Me na me kasa. Na dwimondro. Me na me kasa. Se wa hu me. Afede wa hu. Sompa FM. Kala wole na ono. Hwe ni nyina fa mame. Fankate ni nyina kan.